W'akwaaba, aha yɛ GCN page so, me din de Adwoa Sekyie. Ɛnɛ ne da edi kan a wode rehwɛ me a, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel. Wowia na wode wo nsa amia bell no so, wobɛnya notification. Ɛnɛ saa no news a yɛde bɛto mu biara wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ GCN page ha. Lɔya Adomako Baafi ka NPP communication team members no ho na lɔya na ɔka sei. Ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ ɛyɛ Ɔmanpanin dada His Excellency John Dramani Mahama ɛna afei nso NDC amayɔkuo no wɔn nsɛm a wɔka nyinaa ne sɛ ɛyɛ yi levy a His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo de aba sɛ Ghanafoɔ yɛntua mobile money tax na ɔmfa nyɛ ɔman no yie a NDC foɔ se wɔn ba a wɔn ba bɛtwam no. Ɛɛ ɔmanpanin dadaa John Dramani Mahama sɛ ɔka sɛ ɔbɛtwa yi levy mu a ɛnyɛ news because ɔmanpanin dadaa no ɔyɛ lazy because wantwa yi levy no mu na sɛ ɔgyegye a ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛsi hospitals, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛsi schools, ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ free SHS na ɔbɛtoa so nti yi levy no ɔgyegye koraa a ɔbɛdi, Ghanafo nso wɔbɛhu ne to nti no ɛnyɛ adeɛ a yi levy no koraa ɔba a ɔbɛgyegye nti ɔtwam a na kyerɛ sɛ hospitals a wansisi, schools a wansisi na kyerɛ sɛ wanyɛ hwee because already no NDC fo no wɔn aka sɛ this time around no eh wanyɛ adwuma a no contribution no chop nti kyerɛ sɛ Woanyere wo ho a, ɛnyɛ adeɛ NDC fo ba power a wobɛdi bi, wɔn ankasa no wɔn abɛdi sika nti no nyɛ adwuma bi na wɔn ɛba abɛyɛ. Na ɛyɛ lawyer ɛkasa no na ɔkyerɛ sɛ wo wokɔ Ɔmanpanin dadaa John Dramani Mahama ne kurom a ɛyɛ polyclinic a His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛkɔsi ɛsii hɔ no, wokɔ Nana Addo ne kurom koraa a ɛnyɛ adeɛ a ɛbi wɔ hɔ but ɛsan ɔdɔ na adwene papa a Nana Addo ɛwɔ nti no ɔdinkan ɛkɔsii polyclinic de ma ɛyɛ Northern Region a titiriw paa ɛyɛ Ɔmanpanin dadaa John Dramani Mahama ne kurom. Nso NDC foɔ sɔre a na wɔn de no sei, wɔn reka sei, nti Ghana foɔ momma na yɛn ani nda hɔ na yɛntie nsɛm a ɛyɛ Lawyer Adomako Baafi de to dwa. Adane akɔwensafoɔ a wɔn no wɔn nni baabiara korɔ. Sɛ mo mmienu mo si abɔnten sɛ mokɔpɛ mma a, Yɛtumi, oh wei deɛ ne nua na ɛyɛ aburokyerefoɔ fie, wotumi nya ho bi. Papa nyɛ saa na ɛteɛ. Yɛmfa yɛn ani nto adwuma a Ado Dankwa Akufo Addo astate saa bere yi no. Ɛnye w'adwen, John Mahama n'asɛm no a wɔka sɛ yi levy wɔbɛyi hɔ, merebɛkyerɛ mu yie paa. But the point ne sɛ, one district one factory no, ɔnni sɛbe, wɔn nni nimdeɛ sɛ wɔbɛtumi ahwɛ. Free SH no a wɔanya bie no, wɔn ba bɛgu no. Wo kwan no a yɛahyɛ aseɛ sɛ yɛyɛ no, Ofosu Ampofo se no contribution no ayi, enti wo yɛ a wo constituency wobɛto de ama NPP no, ɔbaa yɛgyaa wo deɛ deɛ hɔ. Hospital a yɛasisie, yɛ Akufo Addo deɛ ɔbaeɛ no, wanni kan anwene kyɛ bi o, ɔdii ka kɔsii polyclinic wɔ ɔde sɛn? Bɔle. Wote a, ɔdii ka kɔsii no Bɔle. Ɛɛ interchange, ɛyɛ bauxite, yɛtuu no Asante, nso wadi kan akɔyɛ wɔ Tamale, John Mahama ne region, ɔnna ha no. But wɔn deɛ wɔn se sekan da mu. Wote aseɛ no contribution no chop. Hwɛ. Toa so ma me. Papa me toa so. Ɛyɛ me pɛ. Wo deɛ ma me nkɔ so I'll, I'll find it na me ɛyɛ nwie no yɛ ba de hu. Nti deɛ me ka ne sɛ ɛyɛ Nana Dankwa Akufo Addo yɛsan ba aban mu no ntɛm no afe koraa nnu ɛna no so yɛyi firi hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a right to information bill abɛyɛ act yi no mobɛnya access. Ɛdeɛ bɛɛ bio na Kuffo Addo ɛne NPP generally ɛdeɛn na yɛnyɛ? Yaw, ɛwɔ amanyɔsɛm mu no, wahu sɛ deɛ ɛrekɔ soɔ no. Create employment avenues avenues for all those who are willing and able to work. Obiara no a ne ho sisi no so na ɔpɛ sɛ ɔyɛ adwuma no deɛ, yɛbɛ create adwuma de ama no. John Mahama was the running mate, the vice president subsequently. Ɛkɔ wie aseɛ no, na ɛbaeɛ no, graduate unemployment, wɔn na ɛde baeɛ. Amanfoɔ bisa sɛ, Agya adwuma no wɛn no? Nea Mahama kae ne sɛ, I am not a magician. Obiara nkɔkan Peace FM online, 18th November 2016. Ɔse momfiri me so nkɔ, menyɛ nkonyaayifoɔ no ma mobɔ adwuma. Kwakye kwase ɔma ntoma, me nua no ayɛ dɛn? Tie ne din. Deɛ ɛtɔ so mmienu, NDC kuro yi ara 2008 manifesto, page 68. Wɔn hyɛɛ bɔ sɛ health insurance yɛde ba no, John Mahama mu di anim ma NDC foɔ firi hɔ sɛ wɔn mpene ma health insurance ba. Never again. Me nua deɛ no to nkyɛn a sɛ ɔkae yɛ anaa ne Yisa Mobila. NDC manifesto 2008 page 34. Wɔn ka kyerɛ sɛ yɛba yɛbɛte non-partisan ho anwan de ahwehwɛ mu. Nyame nhyira nka Nyame sɛ Nana Dankwa Akufo-Addo mfie nwɔtwe akyi no ɔno mmom na ɛbaa yɛ ɛnɛ Dagbon asomdwe aba hɔnom. Nanso wɔn yɛɛ saa deɛ no wieɛ no, me nua, wɔn baeɛ no, yɛdi kan hwɛ, Agbogbloshie, NDC tena akonnwa so ara pɛpɛɛpɛ. Wɔn tena akonnwa so ara pɛpɛɛpɛ, nansa asɛ ne nan, ɛna Agbogbloshie, Alhassan Gbirim, Salisu Suale, Salifu Suale, JY Sule, Kamal Nazo, me nua, yɛku twitwaa wɔn awia ketee te sɛ nea yɛkum aboa pɔnkye no. Na Nantoma, ɔno deɛ wɔn, ɔno deɛ wanwu. Na me nua, sɛdeɛ ne si teɛ no. Ɛnso mode Isa Mobila deɛ adi yɛ adwuma. Firi ɛno to nkyɛn, Nyame Kwame Sankore, kum nipa, Sankore. Minister dɛm, Deputy Minister dɛm, Eric Opoku ne dɛm, ɛne ɛkɔkye no C3 Sakumo no. Ewi aseɛ no, NDC, John Dramani Mahama, you were the vice president, ɔdamfo no no, wo lobby maa no so wɔ bɛrima, ɛma afei deɛ moyi no firi deputy. Saa mmerɛ na Nyame kyɛ Mafo, Brahafo no, ɔna na ɛyɛ minister, ɛna wɔyi no abɛdi akyire. Mobɛyɛ no substantive. Ɛma mo san see no piaw ɛde Ashanti region koraa bɛkaa ne ho. Meboa acting. Yeah. Yes. Wode ɛno to nkyɛn a, yɛn anaa Nyame mfa no nsie yie. Ɛka Dagomba ka Sante. Nti wuo no yɛn nyina ha yɛn. Na yɛnhwɛ, obi a wokɔpɛ owu aduru aba sɛ woso mpafe. Ɛkɔ wiase a ahemfoɔ nso so ɔmu wuiɛ no, me nua under John Dramani Mahama. Hwɛ, Naa Yakubu Andani, ɛyɛ Garushegu, 22nd March 2010. Obi a ɔkɔpɛ owu aduru aba no no, John Dramani Mahama. Nana Kwaku Dwomo, ɛyɛ Sɛkwa, ɛyɛ 5th November 2013. Wɔne koraa deɛ ne busuani ni mpɔw paa no mu General Secretary sɛ edu nkatia. Ne korɔ ɔfaa so wuyɛ emu ɔwɛm. Naa Dasana Andani, Nanumba Traditional Area, 21st June 2014. Nana Adusa Japan, Nana Adusa Japan, ɔno nso yɛ nea yɛ yi, Atwoma Koforidua, 14 September 2014. Ni Ayite Nɔkye, ɛno nso Joma Mankyɛ, ɛno nso yɛ 12 March 2014. Me nua adeɛ no to nkyɛn a, Nkwanta South, the this year no ɔde ɛfɛ no Peter Kojo Konyo so, graphiconline.com, ɛyɛ 3rd November 2014. Weinom nyinaa no, sɛ wokan sɛ wobɛyɛ no me nua ɔbɛ woantumi anyɛ a, kwate kwa sɛ ɔma ntoma a, tie no yie. Enti sɛnea Ephesians 5 7 no ka no sɛ, let no one deceive you with empty words. Wosan ba ɛyɛ Proverbs 20:19 ɔse, meddle not with him that flattered with his lips. Ɛmma obi a ɔde n'ano dɛfɛdɛfɛ no, ɛmfa no nni adamfoɔ. Wote aseɛ? Yɛnhwɛ nsɛm a mama nkontompo ne atorosɛm a Ghanafoɔ nyinaa ɛnhu na wia yi ɛmfa ne ho. Deɛ di kan, sɛ ɔno ka asɛm sɛ ɔbɔ bɛtumi atwa yi levy no mu. Sɛ ɔka ne saa, deɛ ɔka kyerɛ ne sɛ ɛnɛ ɛyɛ akwan ahodoɔ a yɛyɛ no, wɔn deɛ ɔyɛ kwadwofoɔ dada sɛbi ɔbɔ ɔbɛtwam. Wɔn deɛ ɔba a health insurance ɛnɛ atumi agyina so bio no, ɔba a ɔbɛtwam. Wɔn deɛ ɔba a ɔntɔ fuel. Ɛno nti esum dum sɛ yɛbɛsa akɔ mu bio. That is the first thing yɛwɔ sɛ ɛte aseɛ. Na yɛnhwɛ why mama is not truthful. Ɛyɛ Nunu Mensah. Ɛno so ɔkaa no ɛyɛ 10 September 2018 www.otechfmghana.com mo a mo nua station ɔka ɔsɛ mama is not truthful, that is why he sacked me. Mama wɔnyɛ nokorɛ ka. Nunu Mensah no. Nunu Mensah. Eti na ɔpam me no. Ɛtiɛfo nipa a yɛka ne ho asɛm no, sɛ wonim no yie paa no a, mewie a mɛkenkan ne krataa no bi de akyerɛ wo na ɔnu sɛ ampa sɛ obi a wo no wadi assemblyman, adi MP, adi deputy minister, adi minister, adi vice president, adi quarter president, adi full president, ne wɔ sɛ ɔbɛba bie wu a na mpotwa adidie saa no, ampa yɛduru nkwantanan. Ɛno ne asɛm no o. Nea abɛka biara nso ankyerɛkyerɛ bia nu sɛ nyɛ mpotwa adidie paa saa deɛ a, sɛ wie a nyina hi bauxite de ma wo nua. Yɛduru nkwantanan, deɛ ɛbɛkyerɛ no paa nso so, yɛ sɛ ɔpɛ adoma nkusuma tia na aboro aberewa nana. Me nua deɛ ɛdi kan no no, wɔse mama is not truthful, that was why he sacked me. Nunu Mensah, na sɛbi ɛsɔn wakɔ nyaboa ka kyerɛ wo sɛ sɛbi wagya wayi a, me nua ɛgyina kyinye. Mesrɛ wo ma menom nsuo sima. Lawyer.